kwa Simon over the weekend asem kesie bi esi ho pa na woni mu se abusuafo atoto nioma akɔhan tent tan konya enuane e koso mponche ne anantwe makumunya adeketwa wa wo mo ebeye ye weekend no na wo sese de enhyehye mu no efie da na busua kokɔ ye mu no na ja ye de na ba fie sije ahyɛma ha ya yesi Trinity mortuary honom no ena abusuafo na ya plan ya ye bibie wi omo be ye yi no mo koye a board na wo mo kwakofa be ye ho yi no board na yira sije amuna yira ne ba ne san abusua sen krata bi ni ade bi ho no ma wo koye mo chemefo ni ade de ma wo no wo mo saka ayarsa bia sikomutu receipt nyina wo ho no ba bi omo de hye da omunim se hapoten ene oda ne omo ba ya woni ho enkomra sije amu no wo ma hu Hey, wo mo twe say canopy ne nyina ayeka na enu na te say enkrofo se adwe ho amonte asabusuafo frustration pa this weekend frustration we are seeing some so those who what's it aya wa hoboa na mo kire se mu na fa he te so mo hu amu no omo se mo anya sem papa bia so anka nkire wo eno anu no amu na yira na yade ekoso ko adomonline.com story eda ha wo de na wakọ kenkan no ahunu sadia etie na omo chese panyi ba ko a ono wabusue no mu a ene chese ono na edi mu akone aba ye fa no pastor Ebenezer Nate na o chese de wo so omo ye sika bi o se requirement bia ne obligations bia no abusue na fulfill enti no diaba no chese ama wo mo yen yapoto mo ho ahunu ba bia wo mo fa ene de wo mo enye eno na wo chese wo se mu ba fia na se ye ba ya na busuafo nyina pese koyi nipa no na yasie na afa yakata na chi na ene obi adwumade a wodidi obi aye na obi akọ back to ne normal adwumade na we de ko ba ne sese nyoma sampa ka egu ho ena mo koto ya chese wo mo de be ye ene no krenie na CJ ye bedi mu komo production ye hwese ye benya busuafo ni bi ne bisa say last Friday no na omahunu ba bia kwakosi na ma memfa nko da obokrata ni mu na memmo amane de wo ha se me de wo hyase e Republic Press me pache wutie mi asem we ehia me pa etira me de e hyase no wonim se ye nyini no na ye nim se ye ma menom ne ade na omode board kokko edidwuma no ebi abode no ye na echebre mi so ohia ne tentem to be hunu se carbide bie ahun ye fe no carbide no na FDA ka ho asem e wo han calcium carbide na o de amka carbide ne de ye ma menom ne ade de omunim se ne se carbide no ebi mu de se kwadu ebi mu de se mango ebie carbide no mo de se na brentem kokon so minimum kra minim se board ye na ebi mo de board carbide ne se board ye no e ma ne brentem CJ eno na sesei enkrofo di dwuma ama FD adwen ba so na video bi security ni ade se bi mo de sa carbide na ehye mango no nti no eno no e ma no e force no e ma ne brentem se de obenya na waton panyefo kire se eye hu di ma ya pomuden se ansho ya je say ya pega de bi wo fitire na ye dua sa ne ma ye o sije ye die bia vegetables ni fruit ni ade ni nyinara se wodwe ho a wonti ase ye sika ntama na mango abrebre gongon sije me se wo betumi asoma wo be bia no wodwe ni se wo to fruit adima wanya vitamin C no na wo fire na nka me kai pa entem ho sije ye nkokoi kwakudwira ho yi ene yetimi namu ne mango ye fro ne ya woso ne se ya net tem ye wiase sada no wudi a wosi wudi mango ene kan center ana mango kita wose bi won ma be hunu na bre ne ho na toto black nkete enu sei anu so de ohun amango du ya fru okrom ne mango ya tie die no se de mu ye kra mama ye kra so mango di ohun ti no ye semu a FDA say mami eye delise mimi dako wo se ye hu sakabad no mo de senuane se ye wo se ye hu ankasa e mani padua no enwo ane de sudi efra
amango nso so ne eyi kwadu kakra ne kwakwa ye bedie so a kabade ene ye de ye amakosam nso so a no makoya mpaya ba ne de afra ntu be kwadu makosam 1 cd 5 cd no bebre wankasa kodwom na kwhwe mako dry mako no nkati ayaya mi nkati kokonteni ade esam nyina no mo de fra enwo kokoyi na ye de bibi fra Yehowa enti yenya dien ma me mo amodwom muhu ya mobo wate muhu ya mobo na ya obi ti bi hu sesi a otibi hu oye wotie yen otibi hu oye nsa de egu prince ya me ton ma yenya bo ne sesi ani bi ya me ton Mr. Shasadi said say cases are baba no kidney no a said the kidney cases koso no enkwara nyina nya kidney ye de ntia de ye de koye mo sije eye noa na de awie ba bia yadrin na enkwara be wom holy heart ne ade ni nyina no ye baten de ni nyina akeka ho bi yesrem yenim se mo peska e de akofie akohwe nkwada ti de mo ye ma ne ya mudi bia na mi bi se ya mudi bi ana mo ton de ma yen me de se je me mo de no kra no me ka cho me fa be ho adwen ache ne ma ye to da bia me tena no ma meka magyae mango so be fan fichira ne ma kwa ma se no mintu be mfro ho bia na akoya dia oh but me ba mu am for simple kra sije fatinta ho na sije wa me fa ko da inquisitant yese eno no de ma me delisme me da ko ka bad na mo de se enuane ma ne bre no fruits munyai kotojogu fom ye de nyame sremo da inquisitor da obokrata munsunie si yo be kai se George ye papa IGP George Akufu Dampare and COP Alex Mensa retired and na superintendent George Asare wa mo sense me ba na ye papa bugi na budie so ni namu e ma mra se be dwafie tie be dwaku so mo nye hwehwe mu fa ho ene de insebesi ye de ya nyina yanim yati bi pa na se de akodru no se ede enti na still na besi enne yira Samuel Atachia ena no oye chairman ede masa committee no de enti na till date no committee ni to me for report emma ye ma ye hunu se asemesi ye no weni ane yenkenkan entem wo bi report ni bi di kan beto abonten my papa Atachia be ka se report no e fake se ye da obokrate so no on kasa mfa nchenche the inquisitor say ayi committee na bedwaku na so no emu achemienu omo mo peso mo chechire nioma tinchim nioma mani favor IGP eno mo so ache se da bi ade de say yese kronani da wo ye ni mu ana de addressem enti no omo mo peso mo tinchim nioma mani yeso mo kata IGP ho no ena se no ebi mu so gina fa so mo ntiase de si wo meet ayi abedwaku ni finance omo nya ye na no ana omo fa meto abonten enti ado na besi ne emma report no emma ye no na yeso omo so a omo pese IGP din omo sanity na ne de ye de no so de omo so no so omo ye strong pa and that say the report amana council nsemu no ama omo chese clerk for kra wo parliament wo say no nim de ekoso yeso omo ne de omo croford omo sa agenda ni mo say no maka finfini wo omo hunu so omo kwotro ama IGP anasa find the ankasa na committee no e de beto abonte no omo de ba abonte ti say de CJ report ne de ye na ahwa na nyama enti eno so ho asem eda ha se ya the inquisitor ebomu amane ma me fa wo enko de anko da anko da obokrata yanim seje obekai se asante hene otufo te kokoso yo tosu bi na won kwaso ene todwa na wotwe atwa mu bra na omampani a Mary hu sensemi asante mantemu yi ene wo che se aban enfo kwaso mfa na adwene enko ne mani bi a ye nhise ya wode aba na eba no ye ECG mu via reni net koni ade no onyan ma ankrankre na ankrankre na nkasa enhwe entoto niema seje mene ekasa yewra ekwadwo nsafo poku ya na nko no epe flag bearer ya anya yi achese no waka Dr. Mahmoud Baumia the manifesto committee no waka ho bie na eno na o che se cabinet krompa ma approve dada wo wase cabinet ma approve dada ese the ECG netco no mo keka ho via reni bui power mu nyina no wo mo meje keka mom na aban no guso so ya ho boase ankrankra be ba be som na o mama neji se yade a cabinet ajetum dada na eye nwanwa senti no asan otumfo kan ya penalty se ne ye bete se eye cabinet ajetum ma approve no a wo mo ehwe so mo de be ye adwumantie no so no wo ba de ankomu a e wakatafa etosum yenu
ɛna yɛ papa yi ɛma saa enchemu no wɔse entities a wɔn ɛhwɛ so wɔn bɛ mɛgye no Ghana Grid Company Limited Gridco Buipa Authority Northern Electricity Distribution Company NEDCO ɛna ECG ɛna wɔn ka ho asɛm saa no nti no ɛna ɛda ha ya ebo mu ama ne nti CJ di aba ne de na ha ya na me de wo be wie why koda nso ɛde no gusu da ofiri mu at the age of 45 ɛdi kan ɛbɔ so ɔbɔ de fa ne kransie yie no ncheche na yire rep papa sister no wabɔ dwuma wayɛ adeɛ going to the extent of donating kidney sister to Nikuno minim ɛde mo wate nyame hyɛ wo den pa